I was not shocked. I'm always booed. Everywhere I go, I'm booed. I like to be booed. That's why I fight hard. Cause I am the king. Ready! I'm ready. This is my national flag. I'm proud of it. And I'm proud of Africa. FM. Right, ɛberɛ so sɛ na awia yɛsi nkonnwa no adwumadi a yɛato no di sɛ Shootout ɛwɔ Sompa 93.1 FM, ɛsɛn live on Facebook Sompa 931. Hyɛ no nsɛm, Monday to Friday bia no awia no 3 bɔ sɛ kɛn yɛsi nkonnwa na yɛde agoka nsɛm nsɛm aba abɛdan wo kɔsi sɛ no nan ɛbɛbɔ ansa ne yɛapagya yɛ mu. Ne yɛsi nkonnwa sɛ di a ɛyɛ afisɛm nko ansɛm a ɛdi ɛtena ntwe wɔ ɔman Ghana mu a ne ntwolo nso ɛne ne mpatam ne yɛde wo nsɛm aba abɛdan wo. Na awie nsɛm bɛɛ na abɛda bama so a yɛbɛpɛ no poma si berɛ yɛbɛhwɛ Ghana Football Association president ɔpanyin a bɛn Kurt E.S. Okraku. Mene wo kasa esi no, ɔwɔ Bolgatanga na ɔyɛ dɛn ɛwɔ hɔ? Yɛde wo nkyerɛmu ɛbɛba sa so. Ɛna nsɛm ahodoɔ efiri the Black Meteors ɔmo asɔyɛ ba head of Nyame pa Sunday, ɔmo first African Under 23 Championship ɛbɛtɔ dwa, ɔmo ne ɛyɛ Congo no, yɛde wo nsɛm ɛbɛma mo. Na wonim sɛ ɛnkyɛ na Ghana Football Association presidency akonnwa no ada mpan na ɔmo nsa bɛpere na onimonyamfoɔ bi di n'ano di sɛm abɛto dwa sɛ ɔno no ɔbɛ contest ne nyinaa no, ɛho nsɛm no ayɛ dedwaa. Ɛno nsɛm no, yɛnkɔ ahoma no so na yɛnkɔdi nkɔmɔ. Yɛne yɛn nua Sey Mubarak a ɔkasa ma Real Tamale United ɛni nkɔmɔ concerning Kurt E.S. Okraku, Ghana Football Association president, baabi a wakɔ pie, dwumadi a ɔkɔ akɔdi. Sɛ wote yɛn ka Sompa Kumasi ne yɛma wɔ ha ɛm wakɔ aba. Hello, say. Hello. Hello, say. Yeah, me too nka pa, me too. Nice one, nice one. Yɛ mo ha mo wakɔ aba de ba Sompa 93.1 FM so Kumasi. Meje mo so. Bema. Yɛn nua, honam mu bɔkɔ deɛ? Yɛbɛda Nyame ase. Yɛnya nkyɛ sɛ Ghana Football Association president ononyamfo Kurt E.S. Okraku wɔne n'apamfo aba abɛpiem ɛwɔ ɛyɛ Upper East, na ɔmo di ka akɔpiem wɔ Talensi Traditional Area Council hɔ ansa na ɔmo san abɛpiem wɔ Bolga ɛyɛ opiem a ɛyɛ Winkongo ɛyɛ technical center bi a ɔmo ayɛ. Na dwumadie no, sɛn na esi teɛ? Well, mɛda ase pii. I think sɛ no a ɛna dwumadie no ɛhyɛ aseɛ. And it started from Tamale, where the president visited the Muslim hijab competition a Mashoud Didi Dramani ɛne aberanteɛ Williams Osina kan ɛwɔ Victoria Guimarães ɛwɔ Portugal. Of course, coordination no kɔ so yie, organized competition bi ɛde ma mmaa teams, including the premier clubs ɛwɔ Tamale. GFA president ebu na ketem ɛkɔ ground so ɔkɔhwɛ matches ne kakra ansa na ɔkɔ akɔ visit ɛyɛ referee a nansan ne ho nsɛm ɛba agye daa a mene mo kɛsɛ yi, aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Coach Kubili ɛkɔ boo no in the regional division two and division one B matches a ɛkɔɔ so no. I think ɔkɔ make donations sɛ nka abaayewa no mfa nhwɛ n'apɔmuden na ɔntoto nnuro sɛnɛ ɛbɛyɛ a ne ho bɛtumi atɔ no, because as part of ɛyɛ catch them young referees no, were one of the graduates a wɔn integrate no into the Women's Premier League last season. Nti na ɛyɛ sɛ ɔkɔkyia no na ɔda no ase, as well as wishing her the best of luck, because na ayɛ sɛ abusuafoɔ no sɛ adwuma a wasate ɛne ɛboro a ɛbɛ yi deɛ nka wonyae, but FA president was able to communicate to the family and convince the lady to continue the profession. Na ɔmo bu ɔmo ani de kyerɛ Tama ɛɛ Bolgatanga na ɛno a ɔmo kɔ visit ɛyɛ traditional council no. Anɔpɛ yi dwumadie no ɛɛtoa so. Mene mo kɛsɛ yi deɛ, obi akɔ back to the hotels a ɔmo kɔ akɔgye ɔmo ahome, na ɛbɔ 4 o'clock a obia atie aba ɛyɛ Winkongo AstroTurf, ɛyɛ FIFA project a wɔde ahyɛ ɛyɛ GFA ase sɛ wɔn ntumi mmra. In fact, bɛyɛ sɛ 2 years ago ɛna ɛyɛ GFA tumi acquire saa land no ɛwɔ ha, a land no hwɛ a emu so paa yie a megye di sɛ project bebree ebitumi akɔ so ɛwɔ ɛyɛ Winkongo AstroTurf ne. Nti no woba Bolgatanga deɛ a, na mɛtumi aka sɛ 60-70% of the football people yɛ nim wɔn wɔ Ghana ha no nyinaa no, obiara aba abɛpie mu wɔ ha a wɔn ba abɛhwɛ ɛyɛ the commissioning of the AstroTurf ɛne ɛyɛ the Cut shorten of the second phase of that program no, because ɛyɛ turf no deɛ, ɔmo awie biribi, floodlight ne water project ne nyinaa ɔmo awie. Deɛ ɛtɔ so mmienu no ɛyɛ the construction of ɛyɛ the dressing room, na the third phase no, which is the construction of the stands no, so ɛno nso ɔmo de atoa so. Nti ɛnɛ sɛ wobɛpie mu wɔ Bolgatanga, ɛyɛ the capital a, saa dwumadie ɛna Ghana Football Association president ɛne n'abɛgye akyifoɔ, because wohwɛ a, almost all the regional football association chairman no, ɔmo abɛpie mu wɔ ha. Yɛhu the chief executive officers of the Premier League and Division One clubs bebree ɛwɔ ha sei a wotumi sɛ dwumadie a ɛso yie paa a obi afi sɛ ebetumi aboa in terms of your football development no. Okay, me nua, pɛ deɛ wokan ne deɛ ɛrekɔ so no, na sɛ Ghana Football Association president ogu so wɔ hɔ a ɛyɛ dwumadie no, event no ankasa 4 p.m. na ɔbɛhyɛ aseɛ. Na so far ɔvisit the paramount chiefs no, so far nkɔmmɔ bɛyi ɛna ɔmo didiiɛ? Sompa Sports. Well, I think no, I my powerful speech. First of all, no, ɔda ase. Especially, it is not ɛnyɛ baabi a na wobɛtumi akɔ na mpanyimfoɔ anaasɛ ahemfo atumi ayi land kɛseɛ paa sɛ wɔmfa develop football in the region. Mene wo nyinaa nim sɛ football development, especially in the Upper East Region no, ɛyɛ ade a akɔ fam yie paa. And as part of ɛyɛ ne agenda sɛ wobɛtumi equally distribute resources a ɛbɛfiri wherever it is coming from, sɛ yɛ FIFA o, sɛ yɛ CAF o, anaasɛ sponsorship package bi na ɛde ba afi no a, ɔmpɛ sɛ ne nyinaa bɛka ɛyɛ Accra anaasɛ Kumase, but of course he wants to spread the tentacles na obiara anya ne kyɛfa. And so the Upper East Region people are very happy to have actually gotten this edifice, very nice ɛyɛ astroturf, ɛyɛ FIFA standard a yɛfi sɛ ɛyɛ ade a ɛbɛtumi aboa, because for some years now we have not seen any much development in terms of football in the Upper East Region. Nti ɔmo bɔ n'aba so ɛma ɔka sɛ wei ɛne other things bi a ɛfɛ no adwene sɛ ɔmo fi sɛ ɛbɛboa, ɛna ɔde to mpanyinfoɔ no. But first of all, he thanked them for the land ɔmo de ma ɔmo sɛ ɔmo mfa nyɛ saa project no sɛnɛ ɛbɛyɛ ɛbɛtumi aboa the Upper East Region. Okay, sɛ yɛbɛda ase for ɛyɛ fantastic report a ɔde ama yɛ for ani di akyire. 4 p.m. no ɔmo bɛtena ase na the main event no so no ɛhyɛ ase a de bɛpiem bia no na ɔde ama yɛ ne yɛ so yɛde ama yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ. Me nso meda mo ase. Ɛno yɛ Sɛ Mubarak, ɔkasa de ma Real Tamale United. Na mmom ɛnɛ deɛ, ɛnyɛ rt ho nkɔmmɔ ne ɛdiɛ ne nyinaa yɛ Ghana Football Association president pia a wakɔ piem ɛwɔ Upper East a ɔrekɔ commission ɛyɛ technical development center. Ne promise ɔde ma ɔmo no, watumi ayɛ a almost bɛyɛ 70% ɛyɛ done a kyɛ sɛ ɛbɛtumi host a lot of programs wɔ hɔ. Ɛyɛ upiem a, coaches courses ɛbɛtumi akɔ so wɔ hɔ. Ɛno akyi, junior national teams no bɛtumi acamp ɛwɔ hɔ saa so, na a whole lot of activities ɛna bɛtumi akɔ so ɛwɔ saa beaeɛ hɔ a ɛnɛ ɔkɔ commissioner ma bibia so ɛtumi ayɛ kama. Ɛhɔ nkɔmmɔ ɛne ɛkɔ yɛ kɔdiiɛ. Na ɛwɔ Ghana Football Association deɛ, yɛmfa nto anim ɛsɛ afe yi a ɛna piem wɔ Ghana Football Association a ɛba ɔpanyin pɔpɔpɔ akonnwa, the presidency no akonnwa bɛba mi ase ato wɔn so aba together with the executive council. Na ɛno ɛna owura mmerɛ bɛ atwam kɔ Ghana Football Association ano ɔyɛ vice president and owura fɛn Kwasi Nyantakyi saa so ɛna piem a na wɔsan ɛbɔ adwuma bebree wɔ CAF asoɛyɛ. Ne din ɛde ɛyɛ George Afriyie. Wobɛkae a, wɔne owura fɛn Kurt ne contest yɛ, ɛna Kurt ewin yɛ. Wɔse seesei deɛ, yɛmfa ntom anim biom sɛ ampa ɔbɛsɛ contest sɛ akonnwa no ba ɛsɛ yɛsɛ bɛpere Ghana Football Association akonnwa no, sɛ hwan ɛna ɛwɔ sɛ ɔba na ɔba bɛyɛ Ghana Football Association president a, ɔno deɛ ɔhwɛ so far dwumadi a Kurt ba yɛ mandate na ɔmde maa no dwuma a wɔdi no, ɛwɔ sɛ ɔno ba na ɔbɛsave Ghana football. Nti confirmation anya aba from George Afriyie ɛsɛ Ghana Football Association akonnwa no, ɛbɛn no so a ɔbɛ contest. Ɛno ɛ latest update efiri ne camp ɛba a yɛde ɛma mu ɛnɛ awia yi ɛwɔ dwumadie no so. Na yɛgu so ɛti nkonnwa so yi a, ma yɛmfa ɛnto anim ɛsɛ okopiem a ɛyɛ Black Meteors ɛda ɛyɛ kyina ɛna apiem ɛwɔ ɛyɛ Morocco a ɛyɛ African Under 23 Championship. Ɛno ɛbɛtumi ahyɛ aseɛ na ne nyinaa no sɛ ɔmo bɔ amianya teams a ɛbɛ represent Africa ɛwɔ Paris Olympic Games a ɛbɛtɔ dwa. Na ɛno ɛna Black Meteors ɔmo first game ɛbɛ game no ɛbɛtɔ dwa, Nyame pa, ɛda ɛyɛ Kwasiada against ɛyɛ Congo. Na ɛno ɛna so far ɔmo training schedules no ɔmo de agugu no akɔ ama ma training sessions no ɛso egu so a ɛkɔ so. Wohwɛ Fatawu Issahaku, ɔdress kama. Wohwɛ players ahodoɔ ne kwan a ɔmo train afie ba nneɛma ɛdress so kamakama na yɛntie na wodeɛ yɛnhwɛ na biribiara ɛso ɛnkɔ kama. Wohwɛ a unit wɔ camp, wohwɛ sɛdeɛ technical team no so ɔmo map strategies ahodoɔ ɛde ma players na indeed wotumi sɛ nɔɔma dedam kamakama. Wohwɛ coach a yɛfrɛ no ɛyɛ Ibrahim Tanko, ɔlead guys no, na wohwɛ ɛyɛ Danladi Ibrahim, sɛdeɛ ɔno so esi ɛtotototo nɔɔma a deɛ hia no sɛ mpaebɔ ɛna ɛde bɛtaa team n'akyi na luck ɛso ɛtumi abɔ ɔmo afa na ɔmo atumi anya qualification ɛso ɛde ama the Black Meteors. Ɛne Ghana Atebubu ni aberanteɛ ɛso Hafiz Adams ma ɔnso ɔno so wɔ mu a ɔno so ɛyɛ training kama wɔn ɛhyɛ 19 jersey no. Atebubu ni akɔda Gawowa player no, ɔno nyinaa ɔmo si aka wɔ Atebubu Town Park no so kakra. Ɛhɔ no develop ɔmo a na ne deɛ Town Park na adane nkrante adwosuo no na deɛ ɛteɛ ɛso ɛno no. Na maame nka nkyerɛw sɛ Dimpa Natural Health Clinic ɛsi nka nkyerɛw sɛ wodeɛ yadeɛ bi akyi a fa kɔ ayaresabea a wopɛ biara, na mu sɛ ɔɔsa a Ghana ha ɔmo nko ara na etimi tu ɔsa na ɔmo so na yɛn sisa ɔsa no egugum ahodoɔ bebree. Ɔmo so ɔsa no, yɛwɔ peptic ulcer, ɛna yɛwɔ gastric ulcer, ɛna yɛwɔ GERD ulcer, acid reflux ulcer, ɛna ɛyɛ H pylori ulcer. Na ulcer no sɛ ɛbaa so a, nneɛma bɛtumi amu wɔn sɛ a yadeɛ wei sɛdeɛ me ho yɛ mi deɛ ɛyɛ ulcer na ɛrekye me no. Ebi ni obu a wo yam bɛyɛ wo ya saa, ɛkɔ na aba. Ulcer no ɛreba wo so a, eno ebi etumi si aduane tɔɔ yam a na ɛyɛ ɔya. Ɛno akyi so yɛwɔ chest pains bonsa na ɔbo ɛhyehyɛ, ɔbo yɛ ɔya, ɔbo edwa odidi a na sɛ ɔbo no nneɛma nkoe ɛnfa ma ɔbo twiw saa. Ne nyinaa no ɛkyerɛ sɛ ɔɔsa ɛna ɛɛba. Ɔbo nso n'akyiri bramu, n'akyiri kasɛ sɛ yɛ ne gya, ne kasɛ, ne dompe no mu nyinaa tutu no, wɔntumi ɛna ɔtena ɛntena. Ɔɔsa etumi de saa nneɛma no nyinaa ɛso etumi ba. Ɔbo nso ne ti da biara ne ti yɛ ne ya, da biara ne ti mu ayɛ hyehyɛhyɛ, ɛno kora nam so a na ma ne ti dwa no. Ne nyinaa no ɔɔsa ɛna etimi de saa nneɛma no ɛba. Ɛna obi wɔ ɔtoa no wɔ ɔda, ɔtoa no ɔda no ɔtɔ nko no abɔ birim ɛwɔ na asɛ w'ani so ebiriw ɛne n'asefoɔ no nyinaa no ɔɔsa. Edu anadwo obi kura so wura dɛm a wɔntumi na sɛ ɔne ne mpa edi akɔneaba ani, ɔtena ha na wakɔ bie fridge so kakra na wakɔtena kakra. Ɔɔsa de saa yadeɛ no nyinaa ba saa so. Ɛna nneɛma bebree na ominim ɛyɛ ɔgya, ominim kekaw, ɔɔsa de ba. Wakoma na ɛbɔ pɛripɛripɛripɛri, wonante kakra na wabrɛ, w'anum ɛnyɛ wo dɛ. Ɔɔsa ɛde saa nneɛma nyinaa ba. Nti na wanya adagye ama Dimpa Natural Health Clinic fo akyerɛ yɛ ɛkwan a ulcers ahodoɔ no ɛteɛ ne types of ulcer a yɛwɔ ne nyinaa wɔn de ama yɛ no. Tum nneɛma a mabobɔ so yi bi wɔ widie mu a na wɔn sɛ ampa ulcer ɛna ɛrebɔ nkaeɛ no. Wɔn se wɔn wɔ akwanya sɛ baabi a wɔ bia no wɔn bɛtumi ɛde aduro no ama ne ho ama wɔn nsa aka. Na wɔn wɔ local ne foreign natural herbal product ɛwɔ hɔ. Ɔmo deɛ no ɛyɛ bibiduro, ɛhahama, nunsini, ɛna ɛsɛ ɔmo akeka bom a herbal product ɔmo de etu ɔsa n'ase ɛde ama wo. Na ɛno akyi no, ɔmo sɛ yɛn nka nkyɛw sɛ wo deɛ wopɛ sɛ ɔfrɛ ɔmo a, wofrɛ ɔmo 0245118434, 0245118434, 0246744744. Frɛ ɔmo a, baabi a wɔ bi ɔmo ne wobɛdi nkɔmɔ. Na Kumase, ɔmo akyerɛ kwan no ɛwɔ ɛyɛ second floor, Wallace Towers, Dikyɛm so, Kumase former office ɛde ma Manhyia Health Insurance Scheme. Wobɛhu wɔn Dimpa Natural Health Clinic. Dimpa yɛsene ahonya ɛba stomach ulcer paa deɛ a, ɛyɛ Dimpa Natural Health Clinic. Kɔ na wɔn ntu aseɛ ɛmfa ɛma wo. Ɛno akyi no, ɛyɛ African Origin Travels and Sports Tourism. Morocco na tournament no ɛhyɛ aseɛ for African Under 23 no ɛkyina no, ɔmo ɛna yɛama ɔmo tumi so ɔmo tumi de supporters akyitaafoɔ ɛbɛpiem ɛwɔ Morocco na ɔmo bɛta obiara ma yɛkyi. Na Ghana wokɔ bi a wokɔ ne sɛn? Ɛno na African Origin Travels and Sports Tourism ɛsɛ fa 5,000 Ghana cedis bra. Ɛno ano de ba, wɔn bɛ process bibiara, wɔn nsa ka wɔn visa no. Gawuta Ghana ma visa before payment na watua sika de ama ɔmo. Na ɛnyɛ no nko a, ɔmo sɛ ɔmo bia ɔpɛ sɛ ɔkɔ no, ɔmo bɛtumi de wakɔ kamakama. Sɛ bia pɛ sɛ ɔkɔ Colombia, ɔbɛ sɛ ɔkɔ Nicaragua, United Kingdom, ɛyɛ France, Germany, Italy ana Spain, ɛna ɔpɛ sɛ ɔkɔ, ɔpɛ Schengen visa ne nyinaa no, ɛyɛ African Origin Travels and Sports Tourism ɛna bɛtumi agya ma ɔmo nkwa na de tu kwan a yɛnni akyire nkeka wabɔ ne biara. Ɔmo wɔ good track record a edin no ɛda hɔ baabi apɛ bi asɔm de kɔ. Ɔmo se tie o, deɛ ɔba adeɛ ɔmo hia firi hɔ after sɛ wɔtua o processing fee no anaasɛ registration fee no, ɔmo hia ɛyɛ o passport, birth certificate ɛna Ghana Card. Wia na ɔmo gye akɔda wɔ hɔ a ne bɛfrɛ krrr, wo nneɛma no ayɛ ready, bɛgye ne yɛmfa wo ntu kwan. Ɛno ɛyɛ African Origin Travels and Sports Tourism no. Wobɛtumi afrɛ mo 0302 766 766 ana 0544 322 112. Yɛwɔ 0544 37 0544 34 7002, ɛne 0544 34 7003, ɛne 0540 124387. Wofrɛ ɔmo bɛgye so na ɛba akwantuo nsɛm a ɔmo de atu kwan ma bibia so ayɛ kama. Na Ghana Black Stars yɛ goalkeeper yɛfrɛ no Jojo Wollacott, ɛna report ɛba no sɛ wɔwura mu wɔ Scotland, ɛyɛ 3 year deal ɛna wakɔ akɔsan ɛde ama Hibernian FC hɔ. Ɛna sɛdeɛ Jojo Wollacott ɛde n'ani akyerɛ nti a ne yɛakae no ɛwɔ yɛ support ɛne yɛn mpaebom na biribia so ayɛ kama ɛde ama no. Na Ghana yɛ football ho nsɛnsɛm yi a ɛna yɛbusa Abdul Salam Yakubu Sabato no ne wadu biase president, ɛne yɛbusa nso ɔpanyini na ɛnkyɛ na Ghana Football Association presidency akonnwa no together with the executive council akonnwa no nyinaa batoɔ no ɛbɛba so, na yɛbɛbusa wɔ GFA president akonnwa no, wogye di sɛ wɔ sɛ changes ebi etimi baa na yɛntie mmuayɛ a Abdulsalam Yakubu ɛde maayɛ. Manfoɔ obi a ɛpere ne ho sɛ obɛyɛ biribi na obi a yɛn di n'ani nyinaa ɛkɔba saa. But every president yɛama mandate for 4 years, yɛhu deɛ obɛtumi ayɛ. Eti no this time no yɛba a ne yɛpɛ sɛ yɛ football no changes ba na yɛfi sɛ ɛno na ɛbɛboa yɛ a na me sɛ mekɔgye laptop ɛne $2,000, na $2,000 ne ɛyi no wode ma me a ɛno mɛdi ne ama ne di sɛ mɛba bɛka about change a yɛde road map no ba na mehu ɔmo a ɔmo bɛ contest a, that's where a mɛba bɛka about the change asɛm sɛ we need change. But finally no, ɛno mɛka no kasakoa sɛ every president sɛ ɔpɛ sɛ ɔtena akonnwa no so na ɔkyɛ anaasɛ ɔpɛ sɛ ɔtena akonnwa no so a, there's a nneɛma a ɛwɔ sɛ wɔyɛ. Yɛ football no, there is no unity, unity nim ɛna mɛka no nneɛma bebree nso sɛ, which is as a leader no, ɛwɔ sɛ woyɛ good leader, especially unity is a akosi na ntakyi wɔ hɔ no na yɛn nyinaa yɛ one family, yɛn nyinaa ne yɛ one family. Sɛ Palmer ɛba ho sɛ Palmer ni Safa Cancer, George Afriyie ɛba ho George Afriyie ne Abdulsalam, name them, ɛyɛ one family. Yɛn nyinaa yɛ baako ho sɛ sisi ana yɛ different, ɛyɛ divided, ɛyɛ community ketewa bi na sisi ano ɔmo run football ana ɔmo aka ne nyinaa kyɛnkyɛn. Nti ɛyɛ one of factor ɛno sɛ yɛn a yɛ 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 feel sɛ football no. Sompa FM. Ɛno nsɛm a Abdul Salam Yakubu Sabato ɛde to dwa concerning sɛ wɔsɛ changes ɛba ɛwɔ Ghana Football Association ɛyɛ president akonnwadie no so a, ɛno so wɔde n'adwenkyerɛ ato dwa. Ɛno akyi no, ɔkasaeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Ghana football no ɛba yɛ Premier League no a yɛbɔ no a, players no so value bɛtumi akɔ so bɛma nkurɔfoɔ so avalue yɛ league no ankasa sɛdeɛ yɛyɛ na ɛbɛboa nie. Bi kɔ national team na ɔmo ma yɛ the league value, ɛma yɛ league no value no ɛkɔ soro. Saa World Cup yɛ a yɛbɔɔ yɛ a, ɛm sɛ last minute koraa na yɛde yɛ small keeper Dalade ɛbɛka ho. Ɛno sɛ na mempɛ because at least in the league ɛwɔ sɛ ne yɛnya four five players bi ɛwɔ local league no from ɛkɔ World Cup no, nti sɛ na nka bɛma yɛ league no value. Ɛno ama saa ana sisi a matches yi a wɔhwɛ last week yɛbɔɔ yɛ yi ɛne other matches, at least ɛwɔ sɛ yɛnya two three four players bi ɛwɔ from the league to the senior national team. Ɛno na ɛbɛma yɛ league no value. Yɛne product biara yɛ league no ɛwei na yɛ product. Nti no national team deɛ, Ghanafoɔ nyinaa dea, ɛyɛ Ghanafoɔ nyinaa dea, nti ɛwɔ sɛ yɛyi make The chance of the using of the players no, yɛde push yɛ league no, which is ɛbi kɔ national team na ɔmo ma yɛ the league value, ɛma yɛ league no value no. Ɛno yɛ nsɛm a Abdulsalam Yakubu Sabato ɛde to dwa, kwan a yɛ league no ɛbɛtumi anya value ama nkurɔfoɔ so arespect yɛ league no ɛne product a yɛwɔ ɛso ano no, wɔde ato dwa. Wokae saa player wei, Mark Adu Amofa, ɔyɛ Kɔtɔkɔ striker bi a waba abɛyɛ adwuma akɔ, ɛno ɔwɔ n'ahomegye mu na wa donation bi atumi ato dwa, na donation no ɔkɔ adwuma de society bi. Na yɛntie nsɛm a ɛyɛ Mark Adu Amofa after saa donation no, nsɛm a wɔde to dwa, yɛntie. Well, it's very important because, like I said, I've been I dream of this day. I've been wanting this for some time, and I was told we can't do anything until we launch it, and finally we've done it. So yeah, it's very, very important. Going forward, you should expect more programs from AA Sports International. Coming weeks we will roll out some of the program. Like I said, they have short term, we have short term and long term. We've done a couple of charities, and then we are looking forward to do more in coming weeks. We've donated a lot of equipment and kits to schools, to teams, and we are yet to do more. Well, it's very Ɛno yɛ nsɛm a former Kɔtɔkɔ striker a yɛfrɛ no Mark Adu Amofa ɛde to dwa after sɛ wayɛ donation ɛde ama ɛyɛ schools, communities ne ada ɛyɛ mmeammea bebree no. Ɔno so kasa sɛ adeɛ a no wɔtwɛn ɛsɛ ɛberɛ bɛso ama no atumi ayɛ na ɛyɛ n'akoma so adeɛ paa. Na Ghana ni aberanteɛ baako yɛfrɛ no Derek Alimo Mills, na ɔno deɛ, Ghana Premier League no ɔso wɔmpɛ, Benin ɛna osi n'akan. Na ɛno ne yɛne ne di nkɔmɔ a, na ebusa sɛ, "Oh, na Ghana Premier League no deɛ nti na wɔnsi akan mu a okosi akan wɔ Benin?" Wɔsɛ, "Hwɛ bra, Benin anyɛ hwee, sika no ɛyɛ papa na Benin players esi akan wɔn league no mu no, wɔn sika wɔn gye no de compare Ghana deɛ no a, sei ne si teɛ." Mu yɛ ka sɛ difference bi a nim from Ghana deɛ no, ne nyinaa the same, ayɛ sɛ the same football. Na ameka sɛ deɛ ɛyɛ hɔ nom kakra ne their financial problem na ɛyɛ okay. Wagye kra ɔyɛ lowest kra mpo no, wogye bɛyɛ sɛ 15,000 sefa, sɛ 3K. Mu yɛ ka sɛ difference bi a nim from Ghana deɛ no, ne nyinaa the same, ayɛ sɛ the same football na. Ɛno yɛ nsɛm a Ghanaian player osi akan ɛde ma Real Sport a ɛwɔ Benin ɛso ɛde ato dwa, yɛso yɛde ɛma o Derek Alimo Mills. Ɛno no na drink no yɛ baako pɛ, ɛyɛ Mizo drink anaasɛ Miza 5G. Wokɔ dwama so ɛfena ba so ne yɛdie program bi ase, ɛyɛ Miza 5G. Guarana no wom, ɛma ahoɔden. Grapes no yɛ ɛno akyi, ginseng no kaish mɛma misunkumale wɔ so ntomotoro gudu baabae papa na yɛkɔ because of ginseng no ha. Na ɛno akyi, green tea no so ɛyɛ, na Misa no deɛ ɛboa papa, woyɛ adwuma a wo mmerɛ saa so na ne taste no yɛ kama. Ne nyinaa no sɛ number yi tie na bɛfa bi na kɔtɔn na nya mfasoɔ. Wonam traffic mu a, ɛno asɛ nkurɔfoɔ bu saa saa so na wogye bia na de akɔhyɛ fridge baabi a wɔ no ofra, yɛbɛbrɛ obi ama watɔn. Woba Sompa yɛ premises a wɔsoa me ne Nnurom Hotel ɛne di anuhwɛ, wobɛtumi anya ne do so pa atu akɔtɔn. Number no ɛna mede ɛma wo no, ɛyɛ 0246 270221, 0246 270 221. Ɛno akyi wɔ Misa, ɛno nso ɛwɔ hɔ. Ɛno yɛma Misa 5G ne yɛma Miso drink, ɛno yɛ fruit. Ɛno so no, mmerewa nom, apemfoɔ nom, mmaatan nom, obiara nom, biribiara kɔ yie kama, ɛhyehyɛ nipadua ma wedeɛ no yɛ fɛ saa so, ɛna ma nneɛma nyinaa kɔ yie ɛde ma wo. Ne nyinaa so ba so mpa ha, wobɛtumi anya bi saa so. Na mmeammea mebɛkyerɛ wo yi, wode w'ani kyerɛ wo a, wobɛtumi anya bi atɔ anaasɛ wobɛtumi anya bi atu so akɔ akɔtɔn wankasa na woyi so a, wo nsa bɛka bi. Manager Daniel ɔwɔ 21st Clinic, ɔwɔ Ahwia Overseas, ɛne Obi Kind Supermarket, Sister Sɛwa ɔwɔ Abawa Post Office, Anomangye, ɛne ɛwɔ Mama Esther ɔwɔ Adom ne Asomdwe Junction after Baptist University, Abuakwa, ɛna PNC Ventures, Anomangye taxi station, ɔne Charity Hospital ne di animhwɛ. Ɛna yɛwɔ ɛyɛ Nasechi Enterprise, Asafo Abinkyi, wɔne VIP car park ɛso ne di animhwɛ. Frɛ 0558 106348 na gye bi na tɔn na biribia ɛnyɛ kama ɛmfa ɛma wo. Na ɔpɛ aduane papa di a, ɛno ɛ Manabel Fast Food, MB Fast Food. Kaish, tie din no, edin ne aduane no kɔ, edin ne ne dɛ no ɛsɛ Manabel Fast Food anaa MB Fast Food. Jollof rice, Fried rice, yɛanoa ma no ayɛ akɔnnɔ. Ɔretɔn no mpo a wotwam no a ɔretia ma obi no, ɛtu hwa ma amene ntasuo na wo ankasa abɛgye akɔ baa mu asam wo nan. Bonsa ampa, ɛnyɛ danta ne danta. Danta deɛ sika kɔkɔɔ ne sika papa ɛbɔ ano. Ɛno nti Manabel fast food sɛ bra, sɛ ayie na aba fie, wedding a woyɛ, abadintoɔ, program biara a wo ne nipa dɔm bɛyɛ no, sɛ wopɛ obi amena yɛ aduane de ama mo deɛ a, Ɛyɛ MB fast food sɛ jollof rice anaa fried rice. Ɛno akyi no ɔse wɔ office na sɛ wo nkoa wopɛ aduane na wo book order a, ɛno ara sɛ wo place order na wɔde bɛbrɛ wo. Saa nso na seminar bi na moyɛ, ɛyɛ workshop anaa sɛ biribi a moyɛ biara no event biara no momfrɛ no ɔbɛyɛ aduane de ama. Birthday mpo no a wofrɛ no a ɔbɛyɛ aduane de ama. Wankasa anwummere wopɛ bi adi a wode w'ani fam wɔ Soame commercial bank no nkyɛn hɔ a MB fast food anaa Manabel fast food wobɛnya bi atɔ. Wopue mu wɔ Tafo a ɔne scoreboard pub no ɛna ɛdi animhwɛ ɛna kronom ɔne kronom barrier ɛna ɛdi animhwɛ frɛ no 0249 030830 0249 030830 na biribiara so ɛnyɛ kama ɛmfa ma wo. Abe Herbal Clinic Maame Abe Awurade ɛnam no so ɛretu nyarewa ahodoɔ ase. Awurade nam so ɛrepamo yadeɛ. Yadeɛ bi anu akɔ Abe Herbal Clinic a adi nkunim da. Na Abe Herbal Clinic sɛ yadeɛ bi te sɛ penis enlargement, bɛma ɔbɛma no wankasa koraa wo dwonsɔ a wobrɛ sɛ ɔbɛnya biribi mu asɔ, ɛne sɛ ahi, afɔn, ɛma hu a na ɔmo tweetwee wo, ne nyinaa sɛ ɔkɔ bɛma bɛma no ayɛ bozin. Ɛno akyi no ɔse fibroid ɛna ɛhaw bɛma wɔ hernia, saa nso na ɛtware wɔ fie hɔ nti ama obi koraa mpɛ sɛ ɔbɛware fie hɔ. Obi koraa ɛtwam na sɛ ɔpɛ nsuo a ɔmpɛ sɛ ɔbɛsrɛ bi wɔ fie hɔ, adeɛ ɛtware wɔ fie hɔ, ɛgu abusua no anim ase. Ne nyinaa Bay Herbal Clinic wɔn bɛtu aseɛ de ama wo. Saa nso na woyɛ ɔbaa bɔsome so a wo menses no ɛmma yie, ɛmma yie. Wankasa ɛduru a na wo bo afu nipa. Bɛyɛ bɔsome mmiɛnsa koraa no womu wo nsa da. Ne nyinaa no Bay Herbal Clinic ɔbɛma nnoɔma afa kama de ama wo. Malaria, diabetes, hepatitis ɛne ɛyɛ gonorrhea ne nyinaa no ɔbɛboa. Low sperm count, bɛma bɛma no yɛ bɛma kra. Wotumi yɛ adwuma kama na nsuo no agyene ntumi nyem ɔbaa ne nyinaa sɛ wokɔ Abbey Herbal Clinic. Prostrate cancer ne sickle cell deɛ eei ne nyinaa no ɔbɛyɛ ho adwuma kamakama ɛso de ama wo. Ɔno nkoa na ɛtumi tu sickle cell ase ɛwɔ Kumasi Kuroduama ne Ghana ha. Na Abbey Herbal Clinic ɛwɔ Kumasi Tano so Apatrapa ɔbɛn ɛyɛ New Apatrapa ɛɛ ɔbɛn Apatrapa Junction. Na sɛ ɔwɔ Apatrapa new site a ɔbɛn Apatrapa junction fɛ no 0243 345392 0243 345392 0506 460208 wofrɛ no ɔbɛgye wo so. Papa Poku atena ase na mmom report a ɛba sesia no sɛ the appeals committee of the Ghana Football Association ɔmo dismiss King Faisal ɔmo appeal case ɔmo de kɔtum tia Tamale City for sɛ ɔmo ayusu unqualified coach no ɔmo kɔtena ase no Ɔmo a dismiss case no nti esei ama King Faisal ɛɛkɔ relegation a next season King Faisal bɛbɔ division one. Papa Poku papa bɔkɔ deɛ. Nyame adom o nanso ɛ. Nyame adom yɛ kurakura mu aa. Nyame ara. Mm Atebufoɔ nso so ɔmo da mo ase paa. Oo yɛwɔ ha. Mm adwuma pa no a mo yɛ no ɔmo se mo sika no akɔyɛ nkrantɛ anufanu etwa ha etwa ha wankasa ɔmo nim nipa su a woyɛ sɛ wokɔ ha Sɛ wokɔ a, sɛ wɔnwunu, sɛ wɔhyeɛ, wɔn nnim sɛdeɛ wosi yɛ, na toa so saa. Because asɛm no ara dwene ho ara ɛm sɛ ɛnyɛ papa bi a ɛni sɛ yɛsosɔ so. Ɛnyɛ ade papa, ɛmmoa, ɛnyɛ koraa. Sɛ wosi dan na wogya dan no si hɔ nna bi na akɔba sɛ woba abɛyɛ dan no yie a, wobɔ ka sen sɛ nka wotoa so. Ɛnokorɛ. So ɔte aseɛ? Nneɛma no bi a ɛkɔ so wɔ kurom a ne nti no contractor no yɛ hwan? Ne din de sɛn? Next week no next stage ɔmo ɔmo adwene ɔmo sɛ yɛaka no nɛ yɛgyae a Ben naa mafrɛ no asɛnde ne message sɛm sɛ ɔyɛ meeting. Yɛbɛkɔ Atebubu ahemfo no hɔ na Nana Asiamah koraa mate sɛ yɛse waba. Aha na yɛde yɛn asɛm ato Nana anim. Nana Asiamah no sɛ wohwɛ mu yie paa a, ɔfiri sukuu kɔɔ aburokyire kɔsuaa adeɛ baeɛ a ɔbɛkaa MTN ho no, he was one of those people a wɔtrɛ MTN mu wɔ Bono East, ɛhyɛ aseɛ wɔ Techiman ɛkɔ akɔduru Kagyegye. Ei saa? Oh yeah. MTN Mede no sɛ aburokyire na watena. Oh dabi, ɔyɛ adwuma wɔ MTN. MTN mobile money no, marketing officers a na wɔyɛ in charge a wɔtrɛ mu wɔ Bono no, ɔka ho. Na no mo di nkɔmɔ wie na nkyɛrɛ ti baako mehyia no 3 times. Baako na mebɛyɛ survey bi ama madamfo ɛyɛ chief operating officer wɔ MTN so. Look, yɛbɛ gyina wɔn so sei pampe contractor no mɛma boys no akɔhwehwɛ no. Because ɛnyɛ. Wɔn di kan kɔhwehwɛ contractor no din ma me wɔ ha na mɛpɛ ne number ama wɔn, wɔn mfrɛ no mmisa no sɛ deɛn na asi aboro so a contractor no bɛka kyerɛ yɛ sɛ ɛyɛ sikasɛm. Na wonim Atebebu yie so a baabi a park no da no ɛda. Education office foɔ no anim, ɛna wotra district municipal assembly no so a, na ɛda hɔ. Asɛm a meka kyerɛ Jeff. Produce ɛhɔ na Gideon wagya mu Meka nyinaa. kyerɛ Jeff anɔpa ne sɛ Edward Owusu ɔkɔ adwuma anɔpa biara a, ɔhu park no. Ɔtwam. Sɛ ɔte aseɛ nti no wei no. Sɛ sɛdeɛ aboboyaafoɔ na ɛde hɔ ada no wɔn station no, Dabi, Pragyafoɔ. yɛntumi mma Pragyafoɔ mmɛgye park a yɛde kɔyɛ adwuma. Yɛnyɛ yɛn adwuma saa. Yɛwɔ kwan a yɛfa so yɛ yɛn adwuma nti no, ɛnnɛ no deɛ yɛde ama wɔn first half. Yɛbɛsan abɛtoa so. Yɛwie a wɔn bɛkɔ Sanja hɔ. Wɔn bɛsan akɔ Amoakohene hɔ. Okay. Because wɔn mmienu nyinaa gye gigim. Sompa Amoakohene yɛde FM. bɛba Atebubu. Yes. Sanja wogye tɔ. Amoakohene started this project. Look. Because na ɔyɛ MP, ɛyɛ Bono East Regional Minister. Before election no bɛba so na na ɔhyɛ aseɛ. It's, it's Ɛna not na wɔ wɔ wɔ. Mira, it's not proper. Sɛ wowɔ hɔ, sɛ wonni hɔ, ɛwɔ sɛ yɛbɔ wo din ka asɛmpa. Yes, legacy no bi no no. Absolutely. Nti no, ɛm sɛ wohwɛ baabi a ade no rekɔ no a, Winkogo mpanyimfoɔ, nananom atra nkonnwa a, na Azangoa ne ne mpanyimfoɔ a wɔwɔ hɔ no, yɛda wɔn ase. Ɛm sɛ nsɛm a ɛrekɔ so yi yɛ nsɛm papa. Zida, ɔna ɛyɛ RFA chairman ɛwɔ Upper East. Yɛwura Nyantakyi time nyinaa na Zida wɔ hɔ. Dwumaden ne dwumaso a wɔayɛ no, wɔayɛ ade. Ɛyɛ sɛ yɛbɛnya infrastructure. Me mmom deɛ, ɛnnɛ anwummerɛ yi megyina na mabɔ Football Republic no wɔn aba so yie papapapapa. Na masan a reveal exclusively wɔ ha sɛ, mahu nkrataa firi FIFA a wɔatwerɛ sika akɔ FIFA sɛ wɔkɔpɛ sika, almost $780,000, sɛ wɔn ne aban akasa na wɔreba aba aba abɛyɛ adwuma na wɔatumi akɔ Tema Stadium no a aban ne wɔn wɔ private public partnership no, wɔatumi ayɛ biribi na Tema Stadium no ɛyɛ astroturf, wɔayɛ stands ne ade wɔ ho aboa ama no atumi akɔ n'anim na wɔayi so. Nti in all honesty, yɛbɛbɔ wɔn aba so. Kurt Say, ne n'apamfo ayɛ adwuma. Oh, Mister Kreku, His Excellency the President of the Football Republic, ɔne n'apamfo no, wɔayɛ ade. Sika no wogye a, sei na yɛyɛ no. Na mmom, yɛbɔ mpaeɛ sɛ tɛm adeɛ no sɛ wɔn, eh, sika no bɛba na wɔayɛ. Na ɛha no, asase no so paa. Mɛhyɛ da ayɛ ho adwuma na mmerɛ no nso ɛyɛ kakraa bi na wɔayɛ. Nti still, yɛwɔ vast land ɛda. Asase no deɛ wɔn ayi so no nnuru 25%. Ei! Oh, of course. Ɛne ahemfo no, yɛmmɔ wɔn aba so. Oh, nti na medii kan bɔɔ Nabaa Azangoa ne ne pamfo no aba so no. Look, nti mɛnya aboterɛ ama wo. Menim mmerɛ a mɛyɛ saa adwuma wei. Sɛ wofiri Sunyani rekɔ Birikuma, yɛwɔ kuro bi wɔ hɔ yɛfrɛ no Nsuaterɛ. Ansa na wobɛduru Nsuaterɛ no, benkum so, Kwasi Nyantakyi kɔgye asase kɛseɛ paa to hɔ. Nananom ahemfo a wɔwɔ Bono na ɛde maa wɔn. Asase no da so da hɔ. Wɔn ndevelop hwee wɔ so. Wɔn nyɛ no hwee koraa. Na wɔn kɔnya asase wɔ Prampram, amanfoɔ wiae. Nti no yɛabɔ wɔn aba so awie no, yɛma bɔ mpae sɛ wɔbɛnya yɛkɔduru ho hu. Na wɔn atoa so ayɛ bi aka ho. Wɔn nsa aba so bɔ. Me deɛ m'ani kyiri yɛ obi a ɔpɛ sikadie fa twa w'anum, twa w'anum fɔ ho yɛ a na wɔn yɛ mɛyi. Look, sɛ yɛde wo ba sei a, bɛyɛ adwuma na boa na nkoraa no talent no wɔn nya baabi mmɔ bɔɔl no. Bolga hɔ no ne Upper East hɔ no, yɛnni standard pitch biara wɔ hɔ. Afei ne yɛanya bie. Nti wei ne yɛ asɛm. Yɛn nyinaa yɛ tie som Zida, pa. sɛ wokɔpɛ re-election wɔ RFA hɔ a, ɛnyɛ dene ma wo. Because wɔn nim adwuma so, wowɔ biribi a bɛgyina so de ayɛ campaign. Ɛna wopɛ wo mpo aba no yɛbɛto. Let me tell you, adeɛ a ɛma yɛnto aba wɔ Ghana ha afei football mu no ɛyɛ another normalization. Ei! It is the only thing that will stop elections from coming on this year. And yes, let me affirm for you, kurom a yɛte no, regardless of nea ɛkɔ so wɔ hɔ no, yɛwɔ nnipa bi wɔ aban mu a wɔadwene wɔn sɛ Ghana yɛmpa normalization ho. Nti yɛbɛtumi ase akɔ siki. Easily. So let's be careful. Like seesei adeɛ ɛkɔ so wɔ DR Congo yi. Mira, nneɛma no bi resi wɔ kurom ano. So let's all be guided in our comments. King Faisal ɛnfa anyɛ amfa. Sɛ ɔmo kɔ division one. Yɛsrɛ ɔmo pii. Sese cars na ɛwɔ hɔ. Sɛ ɔmo mpene wɔ ha a, Court of Arbitration for Sompa Sport no, ɔmo FM. bɛtumi de ruling no ato so na yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ atumi aka bi ahu mu nsɛm. King Faisal de nsɛm kɔ tiae na okura okwankakwakwa Article 28 1D. The opinion that upon a true and proper interpretation of the said Article 28 1D, the player Isaac Mensah was not was not unqualified to play the match since the case of double registration does not arise at all in the 2022-2023 season. As no player was registered by Tamale City or any other club for the said season as Jireh Kojo Nisi, we accordingly dismiss the appeal and adopt the disciplinary committee's directive to the GFA prosecutor to investigate the registration of the player done under the name Jireh Kojo Nisi and to prosecute all relevant parties. Clearly, King Faisal had a case with the change of name. Sɛ woka ruling a, asɛm a King Faisal aka sɛ Isaac Mensah ne din ankasa de Jireh Kojo Nisi no, wotie ruling no a ɛyɛ ampa. Yɛn nyinaa yɛ tie so Na mmom mpa. wɔn sɛ afei season no, player biara nni hɔ a ɔde saa din no register ɛ. Let keep it please. That's the crust of the ruling. Sɛ woka biara asɛmpɔ no ne sɛn asɛmpɔ no na ɛwɔ hɔ no. So ate ase. Mmara no a yɛde yɛ adwuma no yɛ Article 28 1D. Mmara no se a player is deemed unqualified only under two scenarios. The first is where a player has registered for more than one club, and the second is where a player who plays in Ghana has been registered with a club registered with another national association other than the Ghana Football Association. It is important to state that players are registered per season. The evidence on record shows that the said Isaac Mensah, also called Jireh Kojo Nisi, was registered more than once using the two identities in the 2021-2022 Division 1 season. In other words, there was a case of double registration in the Division 1 season 2021-2022. However, in the 2022-2023 Premier League season, Tamale City SC registered the player only as Isaac Mensah. No player was registered by Tamale City under the name Jireh Kojo. Kojo Nisi. Etwa tia. Nti Adarama, deɛ ɛwɔ mu no. King Faisal kɔ Ɔmo Division kɔ 1. Ɔmo kɔ Division 1. Ti no, ɛde problem ɛba Zone 2. Mmerɛ bi na woka wo. Ɛde problem ɛba Zone 2. Na yɛtu Na wotu fo about the Ashanti Regional RFA chairman. Ɛne yɛ nɛ. Sɛ ɔtena hɔ hwɛ Ɛne yɛ Deportivo. nɛ. Ɛne yɛ nɛ. Mira, sɛ ɔka bom yi a, na wokyim adeɛ ne nsɛnniɛ ni a. Emu da. Ɛyɛ zero. Kotoro mu deɛ ɔmo no ɛyɛ zero. Nations in, King Faisal out. Ɛyɛ zero. Yɛn nyinaa On the yɛ other tie side, so mpa. Volta Region again one, no more zero, with Heart of Lions in Zone 3. So what I say? Oko Zone 1 a, Bonofo na san gain biem. They did not have a single team go down. Aya ne say yɛka didi agorɔ, yɛka didi agorɔ, yɛka masa ɔmo nhwɛ yie. First na yɛ Aduana, Bechem, Nsuatreman, Berekum Chelsea, ɔmo yɛ four. Ɔmo de bɔ ɔbo no top four time a yɛkɔ court no. Ɛnɛ ɔmo bɛbɔ bo no top five. Because Nsuatreman abɛka ho. Last season deɛ ehu kwan a Aduana ne Berekum Chelsea di Nsuatreman fa so ɛyɛ den mu nyinaa mu hu bi. Yɛnka no korɛ nkyɛn ho. Nti Kɔtɔkɔ ɛkɔ Kpando, Kɔtɔkɔ etu kwan no, Kɔtɔkɔ shortest trip ɛyɛ Abrankɛse. Woyi Abrankɛse firi hɔ a, the next shortest trip ɛyɛ Bibiani. Gold Stars. FM. But wohwɛ ɔmo a ɔmo wɔ Bono hɔ no a, sese bɔfo akɔ aba. Aduana bɛba Berekum ɛna ɛyɛ ɔmo shortest trip. Na fɛ ɛ dɔm akora to Sunyani yɛ sɛyi. Ɔmo fɛ firi Berekum aba bɛbɔ Nsuatrɛ des ɛkwan korɔ naa so o. Ɔmo asan bɛbɔ bɔfo akwa ansa na ɔmo akɔbɔ Bechem. Bechem. Ɛyɛ eight games a Aduana mmerɛ teams na ɔmo ne ɔmo bɔ no so mmerɛ otu kaa ɔntɔ fuel bebree. Aduana longest game no ɛyɛ nea ɔmo bɛbɔ ɛde etia Bechem United no, ɛwɔ asen sɛ ofiri ha kɔ Bibiani. Yeah, of course, ofiri Dɔmaa ɛba Bechem no, Dɔmaa to Sunyani yɛ 1 hour. Bechem yɛ 20, 25 minutes. Ɔmo kɔ baa de 1 hour 30 minutes na ebɛfiri ha. Kɔtɔkɔ so Wa save sika. Kɔtɔkɔ policy sɛ bɔ bɔɔl O ba Bechem a nyɛ hu ya sɛ wokɔ da night before. Sɛ ɔte aseɛ, even Bibiani kura tɔrɔ bi a sɛ Kɔtɔkɔ da hotel. Yɛn nyinaa yɛ tie so mpa. But ɔka ne sɛ na yɛ mi wura yɛka kɔ yɛn anim, yɛhwɛ sɛ mmerɛ no bɛdane na nneɛma atumi asesa. Jɔjɔ fie sɛ ɔbɛ contest. The days ahead would be very interesting. Yɛtwɛn. Because o tie Sabato so yie a, ɔsɛ eduru a ɔbɛka ne kasa koa. Na ɛyɛ mi dɛ sɛ ɔmo use picture wei, it's symbolic. That day no. Ha no hu sɛ amanfoɔ adi ne hwam, ɔmo awia no, ɔmo anto ama no. Saa election day no. Saa day no ha na ohuu sɛ ɔɔlusu. Nti ne ntam kɛseɛ nie. There is a reason why ɔmo use. Bɔ mu kakra yi. Look now obehu sɛ ha na na yaw no kɛseɛ paa no. Ɛwɔ. Ɛha na ohuu sɛ ade no agye kɔ. He felt the pain. Nti anytime bi a obehu adeɛ wei biara no. Na akae no. He will do extra. The election would be nice. The only thing that would stop us from having a very nice election, menyɛ sure sɛ ɔno nko ara na ɛbɛ contest ticket. Metete bibi koraa sɛ ex footballers no bi koraa ɛhwɛ. Menyɛ sure sɛ ɔno nko ara na ɛbɛ contest ticket. Sɛ ɔmo ma kwan a. But there will be elections. The only thing that stops us would be a normalization. Medase papa Poku na wote ne nka no. Ricardo, ma me mmra hɔ kakra. Ɛte sɛn? Oh Luther, biribiara yɛ fine na wo nso ɛ? Nyame adom yɛkurakura mu ara me nua. Mm, nnɛ yɛ Friday. Yeah, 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 yeah. Saa Uncle George, ɔyɛ complacent. Adɛn? Deɛ ɛto abɔ no ɔyɛ complacent. We had we heard an interview a na ɔkyerɛ sɛ oh Kurt deɛ ɔyɛ akwadaa ɔbɛhyɛ n'akyi na ɔmfa no nnante kakra ansa na wabɛyɛ adwuma no. Na ɔfii sɛ wawie a. Ɔfii sɛ wawie. So he was complacent and wɔn a wɔto aba no ɛtɔ da bi a within that bɛɛbɛɛ 10 minutes a obiara ne ne kɔpra aba no bɛnya with nipa a ɔgye di yie sɛ wo ne no awie no, ɛtumi sesa biribiara. Wayɛ sɛ kramu no. Nti ɛsesa nneɛma bebree. Nti saa picture wei no ɛtɔɔ hɔ no sɛ dabi, nnipa no ɔtwaa picture no, ayɛ a na wɔn a wɔtwa pictures no wɔyɛ adeɛ. You take a picture to tell a story. And wei no wohwɛ picture no atumi sɛ ɔka sɛ hɛɛ asɛm afa m'ase. Nti ɛyɛ sɛ ɔsɔ ɛba biem. Yeah. And ɔyɛ someone a Tam a na amanfoɔ suro sɛ wɔbɛba abɔnten abɛka sɛ yɛba abɛ contest Owura Yantakyi no, ɔno tumi ba abɔnten. Nti wohwɛ obi a ɔwɔ akokoduro a, ɔka ho bi. And ɛyɛ sɛ wayi ne ho adi nnɛ sɛ ɔsɛ ɔba abɛpere. Ɔba a, yɛbɛhwɛ, yɛde wɔn bɛto nsania ni, deɛ ɔbɛtumi, deɛ ɔbɛtumi Memu sɛ ayɛ. wo kakra bi sɛ pɛɛ Kurt baeɛ 4 years a wɔde maa no no, adwuma kakra ne nnɛ ɔrecommissione ɛyɛ ɛɛ technical development centre koraa wɔ Bolga yi. Na ɔno nso ayɛ vi pɛn, obɛtumi abɛgye. Bɛgye no lies in the hands of wɔn bɛto aba no. Saa adeɛ wei no, woka ne bebree a, ayɛ na ɛnte sɛ de yɛabiem sɛ Ghanafoɔ nyinaa nkɔto Obiara aba no. nkɔto bi no. Ɛyɛ nnipa kakra bi na ɛyɛ a na ɛto aba no. Nti ɛyɛ a na ɛhɔ asɛm ka no ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ kana kakra. But me if you ask me a, me sɛdeɛ na menim sɛ Kurt me ɔte abɔnten a ɔba abɛyɛ adwuma no, sɛdeɛ na ɔsi de ne ho ba no, Papa Poku nipa. Ɔbaeɛ, ɔbaeɛ, manhu. Ɛnyɛ Oduro Safo no. Ɔno a, ɔno a. Ɔno na ɛde Captain Ah, ɔno Aba na ne ɛde bɔ Captain Kurt Aba no. ne bɔ Kurt no. Manhu sɛdeɛ nneɛma no si yɛeɛ. And wei no ɛnyɛ nwanwa o. Gyina hɔ yi. Ah. Meboa. Ɔno a. Good. Ah, Kurt, eh, Kurt ɔyɛ gagae kakra o. Ah, nyɛ kakra. Ɛnyɛ Ɔyɛ nwanwa o. gagae kakra because one ha no ɔsɛ ɔyɛ gaga because ɔtumi achieve Of course. ne promise a ɔde maa wɔn. Sure. But Ɛyɛ just number four so na ɛhyɛ no. Ah. Na ɛsɛ sɛ obetwa pa ɔyɛ sɛ kramu Four no. more, four more. Ah, na ɛsɛ four more. Okay. Na adwuma no a wayɛ dɛ mehyɛ da hu ni. Yɛn sɛ Oduro Safo de Captain Ama ne bɔ Kurt ama nyɛ nwanwa. We saw people who are older than Kwesi Nyantakyi calling him daddy. And these are the things that happens. Nti ɛnhyɛ da nyɛ nwanwa biara. But yɛnka asɛm nkyerɛ Abdul Salam Yakubu. Kasa. Saa deɛ no a yɛ a wɔn ka na yɛmfa quota bi ma local players ne ade ade no. It's about time they need to start advising the boys. That would be the best thing they can do. Saa teams no mpanimfoɔ no, wɔn a na yɛ committees no chairman ne wɔn members o sɛ Black Stars committee ne ho ahwan no wɔn a na yɛ wɔn chairman no and sɛdeɛ wɔn si use boys ne de boys ne yɛ adwuma no, ɛyɛ a na ɛbɛyɛ den sɛ wɔn bɛtumi agye agyina mu sɛ wɔn from sɛ wɔn bɛyɛ national team no oluta, because sɛ motumi gyaagyaa mo ho ma yɛde mo yɛ dwuma bi a ɛnsɛ na ɛmfata a, ɛbɛyɛ den sɛ yɛbɛtumi aka bi ama wo sɛ yɛmfa yɛn Black Stars no nhyɛ wo nsa. And yɛn players no, ɔmo a na ɛyi so ɔmo de ɔmo yɛ adwuma. Ɔmo a. And sɛ obi tumi use wo de woyɛ adwuma ɛnnɛ a, ɛbɛyɛ den sɛ Nyampɔ ɔkyena ɔbɛnya gyidie paa sɛ yɛn Black Stars no a ɛyɛ the apex of yɛn football no, yɛmfa nkɔ gyina akɔbɔ bɔɔl. Ɛbɛyɛ den papapapapa. Nti it's about time a we need to talk to yɛn boys no. Because yɛn league na ɛbɔ no wɔ ha no, ɛbɛyɛ den for them to compete with foreign based players. Even their attitude, ɔmo kɔ training grounds adeɛ ɔmo si yi ɔmo ho koraa no, wontumi nfa compare foreign based players no. Sɛ mo bɛ sɛ yɛnya quota bi nfa ma yɛn players no ɔmo yɛn local league na then yɛn Black Stars sɛdeɛ esi tie gyidie sɛ ɛnyɛ no ne yɛ egu no koraa, yɛ egu no koraa, because yɛn players no koraa na ɔmo wɔ hɔ na yɛsɛ ɔmo bɔ foreign league no, ɔmo ba a ɔmo ntumi nya bibi papa bi anfa ma yɛn. We saw them against Madagascar, mmɔden wa ne te sɛ yi. Then you talk of say yɛmfa yɛn local players no kɔ gyina yɛn Black Stars nim. Dabi, I was someone I was always campaigning for them, but But with ɛba saa nneɛma na sɛ ɔmo deɛ yɛ we no do not value them o. We do not value them. Sɛ wo value ho yie a na yɛbɛbɛ value wo o. Yɛn players no nneɛma a wɔtumi yɛ wɔ kurom ha no ani soso o. Enti yɛnnya player baako koraa wɔ yɛn local league no mu a yɛbɛtumi aka sɛ at least Black Stars ɔbɛtumi abɔ bi. Yɛka no sɛ ɔnkɔka ho ma yɛnso na ɔnkɔka ho ma yɛmmɔ. Oh, ɔntumi, obi ntumi mmɔ bi. Dabi! Wo deɛ ɛyɛ afa, ɛyɛ afa players no sisi hɔ na yɛ comparison na wo deɛ keka bom. Wofa yɛn goalkeepers no a, Sɛ Jojo Walcott mo nenam hɔ na sɛ ɔmo reda goal no a, Atizigi ɛnyɛ nyɛ gidigidi biara saa, but yɛn goalkeepers no hwan na bɛtumi no akɔmpɛɛ no? Hafiz Konkoni yɛfrɛ no yɛn ani agye, wandrɛse mpo, wandrɛse mpo. Ɛno ne nokorɛ a yɛnka nkyerɛ yɛn boys no. We should be telling them sɛ adwuma no a moyɛ no, ɛno ne mo profession. There is no way a doctor bɛkɔ akɔgyina baabi na yɛaka akyerɛ no sɛ mede obi aba sɛ hwɛ no, but mema wo biribi kakra, ade no akɔ akɔyɛ, hwɛ sɛ wobɛtumi aku nipa no a wokɔ akɔ operate no no. Doctors no, obi anyɛ, gye sɛ ebi a ɛyɛ yareɛ bi a atɔ obi so ara na n'abusuafoɔ no abrɛ, so they want to let the person go, nti ɛnna ebi a ɛyɛ no saa. But sɛ ɛyɛ sɛ ɔsave nipa no nkwa paa na ɔse daabi makɔ tena hɔ, magye biribi nti mekɔyɛ ama nipa no awu deɛ, ebi nsi. But yɛn players no wɔtumi yɛ, team no resenke, ɔbɛkɔ akɔgye biribi kakra ama team no asenke. How many times na yɛntee sɛ betting, yɛntee sɛ sei na yɛntee sɛ sei. Player bi gyina match mu a, ne attitude on the field of play, how osi carry no koraa kyerɛ wo sɛ dabi, this guy is not ready for this game. And sɛ yɛantumi ansekyere anka ankyerɛ wɔn sɛ saa nneɛma no a mode football no yɛ no, saa nneɛma no a moyɛ wɔ yɛn park no so munnyae no, yɛantumi anyɛ saa de no a, ɛbɛyɛ den sɛ yɛn Black Stars yɛbɛtumi afrɛ wɔn sɛ wɔmmra mmɛsi akan mfa ma yɛn. So if they want to be preaching saa adeɛ no a, they need to start with yɛn boys no, trying to let them know sɛ dabi, the kind of job a moyɛ no, this is your profession, so try as much as you can. Ɛwom sɛ ɛkɔm wom, ɛwom sɛ ɛmu ɔden, ɛno na the last time na Amos Acheampong ka no, if sɛ ade no mu ɔden a, team no, wo ne team no nwie. Wahu sɛ nneɛma amfa amfa amma no wɔ Legon Cities. Promises ne biribiara no ankɔ yie. Ɔso ɔwie yɛ na ɔka kyerɛ wɔn sɛ wɔmfa ne card ma no, wɔmfa ne release letter ma no na ɔnkɔ because sɛ player no wohia biribi na wadidi, wanya hwim fan atumi abɔ bɔɔl no na wogyina park so wode wo maame yare wontumi ntɔ aduro, ebia wo ba yare wontumi ntɔ aduro a, bɔɔl no wobɛyɛ dɛn na wabɔ? So we need to start talking to the boys na wɔn nyae saa na quota yɛmfa players nan yɛmfa wei. Wofa players nso a yɛn foreign based players no wɔn ntumi obiara. Ɛnneɛ sɛ ɛba saa deɛ a, na yɛne Derrick Mills a ɔbɔ wɔ Benin league no mu a wɔka sɛ wɔn sikasɛm ne nneɛma bi yɛ ɛne wohwɛ competitiveness no a ɛyɛ sene Ghana league no, yɛne no bɛyɛ adwene. Ɛnɛ ha yi a Nana ayi te, Steven te, Amputee coach no, ɔse Amputee league wɔ Turkey yɛ far far better than Ghana yɛn Premier League. Ei! Ha yi ara na na ɔte baabi a mete yi, ha yi ara na ɔtena na ɔka. Asɛm kɛseɛ o. Asɛm kɛseɛ but amanfoɔ bɛfa no light. Sɛ Amputee even league a. Amputee amputee league ɛwɔ Yɛbɔ Turkey. no wɔ Turkey ɛyɛ far far better than yɛn local league a yɛbɔ no wɔ kurom ha. Na woyɛ obi na wode football anim a, wote asɛm wei a wotumi didi da. Ei! Wodi football anim wɔ kurom ha a, wote a wotumi didi Nti da. football no agu akɔduru saa? That's the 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 level of yɛn football no. Baabi a aduru no, woba a yɛbɛka akyerɛ wo sɛ yɛnka yɛn yɛ yɛ league no nti papa nim. Ama Papa yɛ ɛsei wɔn koraa sua. deɛ yɛtumi ka sɛ Benin deɛ koraa yɛ better sene yɛ. Benin. Sikasɛm ne nnoɔma nyinaa yɛ well structured. Division two, division one wɔ Mali mu yɛ better than yɛn league no o. Sɛ you have friends a wɔn bɔ wɔn bɔ bɔɔl wɔ Mali mu. I have some small wey bɔ bɔɔl wɔ Mali. Sika a ɔbɛ gye ne bosome no, Ghana player bɛtumi agye no a season. And these are the things esi wɔ yɛn football nim. Ɛkɔm de boys no, talent no nni hɔ, then you be campaigning for Black Stars. We need to be campaigning sɛ yɛntua boys no ka yie, yɛnhwɛ boys no yie wɔ yɛn local league no mu. That should be the first thing a ɛyɛ sɛ Abdulsalam Yakubu preachi, not Black Stars. Black Stars no yɛ sɛ wɔn nkɔbɔ. Wonye ni sɛ ɔwɔ position and for that matter ɔnka very positive things about the current regime. Sɛ woyɛ no saa deɛ a league no woku no koraa. Ɛbɛgu ehunu abia nea ɛyɛ no NPP NDC when it comes to football sɛ ɛno ba mu pɛ yɛn team no agu yɛn football no atɔ fam because ɛnyɛ me na mewɔ hɔ sɛ me nipa na ɛwɔ hɔ deɛ a menka bi ma no ba sɛ ɛnyɛ me nipa na ɛwɔ hɔ deɛ a menka biribiara ne yɛn football no ngu deɛ a ɛne yɛn league no sɛdeɛ ɛsi kan akɔ no deɛ seesei na yɛhu no sɛ ɛda fam no ɛbɛtumi atɔ fam korakorakorakorakorakora nti Abdulsalam Yakubu they've been in the business for some time ɔma wɔ business no mu akyɛ ɛyɛ adeɛ ɔmo hwɛ na ɔmo ntumi nyɛ nneɛma yie but Luther King Faisal deɛ I think sɛ ɔmo ara na ɛpɛ na ɔmo de ɔmo akɔto baabi a ɔmo da no. It got to a point in time na ɔmo bɛtumi ankasa awini matches bi deɛ a asave ɔmo ho but ɔmo antumi and relegation no abɔ ne kɔkɔ for Three consecutive seasons. Alhaji Gusa. Three consecutive seasons. Baako na watumi escape ba mmienu na watumi third one ɛntɔ so. And wei no na wɔn yɛ bi ahwɛ maybe they wanted to give their supporters their players hope. Ɛno nti yɛn ko yɛ bi ni ɛhwɛ but na ɛnfa. Nneɛma a yɛde yɛ football no sɛde yɛhu sɛ Alhaji na ani ku ne football ho no kakra nkakra ɛɛkɔ for a team owner o team kɔ relegation Black Stars bɔ match see how happy he was with the Black Stars players na n'ani agye a na odim when the team is relegated. But coach Ignatius so mom yɛnhwɛ ne yɛnka ho. Luta asɛm yi ma de de mi ha na metena meka yɛ. Ɔkɔ akɔyɛ coach bi a ɔfa na ɔde team bɛkɔ relegation. Ɔyɛ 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 Frank Lampard. Now I've seen people ɔmo bɔ naba so sɛ last season he played in the semi-finals with Dreams FC in the FA Cup. This season he played in the final nti o make progress. What kind of progress is that? Progress bɛn no. Sɛ bi ɔfa mid table club a otumi de ɔmo ɛkɔ koduru baabi but. He's one of the coaches I'm a penasem paa because of how he talks about tactics, antics ne saa na wɔn nyinaa yɛ kama but performance no on park no so no ɛyɛ adeɛ ne kɔ akyire. Onyini yɛ so o. Ofa Eleven Wonders antentam wa bɛfa Medeama team kɛseɛ nɛ wɔyɛ Ghana yɛn Premier League winner na wagye FA Cup before sɛ ɔkɔfa ayɛ wantumi anyɛ yɛyi wadi wobɛfa Dreams FC wantumi anyɛ yɛyi wadi wobɛfa King Faisal ɔdɔm kɔ relegation sɛ yɛyɛ serious ne yɛyɛ football a obi ama sɛ bra bɛyɛ n'adwuma o Lampard ɛnɛ yi wobɔ ne din kyerɛ investor obi a team yɛ ne deɛ bia wanhwɛ yɛ asɛm a ɔbɛka akyerɛ wo no ɛno bi na Ignatius yɛ Medeama wantumi Dreams wantumi King Faisal wantumi Eleven Wonders wantumi team bia mi no yɛmfa ma wo team bia no a yɛbɛtumi de ama wo so it's about time he ɔno ankasa ɔntena ase na ɔnyɛ ne nneɛma yie because ɔyɛ fine coach kotumi gye FA Cup yi a nka osiv no so watwerɛ ne yie ayɛ fɛ kakra na watumi de adandan ho kakrakra but ɔyɛ yɛ situation na King Faisal wɔ mu yi na nka wobɛyɛ miracles bi de ɔmo survive yɛ a. Wogyina yie ɛno nti na sɛ duru mmerɛ bi na sɛ team bi kɔ relegation sɛ sɛ kɔfrɛ Sam Allardyce. Big time. Roy Hodgson baayɛ Crystal Palace baabi ɔdɔm bɛtɔɔyɛ we saw ɛyɛ Unai Emery ɔbɛgye Aston Villa they were 17th or so he played them and qualified them for European football these are the coaches we talk about them but the gyina yɛ ne deɛ ano ɔden and Alhaji football no ebia wabrɛ kakra ɛsɛ otumi di n'akyi gya nkwala no mba bɛyɛ adwuma no na because nneɛma na ɛkɔ no deɛ Luther nkɔ yie. Medase Ricardo Varas ɛna wote ne nka no hmm. Adwuma deɛ ɔbɔ bi ɔbɔ bi ɔbɔ bi ɔbɔ bi hard working guy yɛ brɛ no aso but mamfa mamfa bɛyɛ two calls pɛ mamfa bɛyɛ two calls 0551931931 okay time no koraa aso yɛbɛsɔre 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 okay maame yɛ smith ma fa baako bia hale. Mo ammea nka biribi anka mo aha yɛn. Ah ka biribi. Wei yɛ adwongo kasɛm. Adwongo yɛn kɔ. Ɛɛ nua yɛ mo abɔ adwuma papapapapa. Na deɛ meka kyerɛ King Faisal ne sɛ ɔmo nkɔ ɔmo nkɔ hyehyɛ nneɛma yie because sɛ wotena hɔ na relegation no ɛtrɛtew four times anaa three times a to me sɛ wo nneɛma nyɛ nti ɛsɛ wokɔ na wokɔ hyehyɛ nneɛma no yie na Ignatius asɛm a mo kɛn coach bi ba Ghana mo yɛ pɛsɛmpɛsɛ ɔna de ɔkɔ United kɔ ɛkɔɔyɛ ɔde Max Bees kɔɔɛ sɛ mo kae a saa coach no obiara ne Ignatius ɔyɛ huhu saa coach nso yɛ huhu paa ebi na coach wei wɔte no ɔmmerɛ ne ho ase wɔnya baako hyɛ a park ne so ɔpɛ sɛ obiara hunu sɛ woso coach no mfa no mu efu ntu ne fo ɛnyɛ sɛ ɛbɛyɛ kakra no ɔbɛsɛ Lampard no a ɔka adom nie maka. Meda ase Adwongo hmm Adwongo so deɛ no no ɔso ama yɛ anka bi anka waha adwene paa yɛda ase ɛbrɛ no aso ɛbrɛ no aso momfa nkyɛ ɛkyina Nyame pɛ ne yɛtena ase anɔpa no nkoro ne yɛde final lap ne brɛ mu a yɛbɛbiem yɛbɛbiem akyina yɛwɔ lot of issues yɛne mo bɛ discuss ama biara kama sɛ deɛ kens a brɛ no aso na mmom ɛna kɔyɛ Friday ne deɛ ɛduru Friday deɛ a the Don Kinetic Prince hwɛ na yɛ ma me Prince ha Prince yɛ na hwɛ ma me the Don Kinetic oduru a Ken City pub yɛ gyi wona ayɛ CEO wankasa onipa so na ASP Kwabena Jima ɛwɔ ɛyɛ prisons camp ɛwɔ okura wɔ okay yɛmfa nsi yɛmfa nsi yɛmfa nsi medina di lutaki no wote papa pokunka saa so ɛna wote ɛyɛ Ricardo Varas adomdom na sɛ yɛte nkwam akyina no pɛbɔ 9 am ahyiaeɛ na yɛmfa final lap no mmerɛ sɛ deɛ kens a menyi fidie no mfiri a menyi TV no mfiri a akɔmprɛ kɔ Japan kaish mese na no metwam akɔ abrodu nkwaw. Na mehuu sɛ, Ei, ɛkwan nie! Ɛkwan nie! Ei, papa no ayɛ bi. Na ɛnyɛ ne kurom nko o, wɔn a wɔaboa wɔn wɔ Ghana ha no, wɔn a wɔnni ne constituency, wɔn a wɔnyɛ n'abusuafoɔ, ɔnyɛ mampanyini mpo deɛ o, na ɛnneɛ ɔbɛyɛ mampanyini a, a Ghana yɛade yɛn ho, yɛade yɛn ho, yɛse deɛ ɔforo dua pa ne yɛpia no, yɛsoma sɛbesɛbe mprɛ aduasa, ɔba nyansafoɔ, yɛnsoma no anammɔn tenten. Nti yɛbɛsrɛ NPP asiahenefoɔ, Ken wabrɛ Kennedy Agyapong, Wabrɛ wɔ party no mu, ɛnyɛ sɛ wabrɛ kɛkɛ. Ɛbrɛ wɔ sɛ moka na mohyɛ no animuonyam nie. Montaa n'akyi, monnyi no mma. Na yɛ obi a yɛde no di ɛdɔm anim kɔ ako a, nkunimdiɛ nso tumi kɔ yie de ma mo. Nti yɛbɛsrɛ sɛ ɛberɛ no so a, n'ano Nyame adom wakɔ peke forms, ɔrekɔ peke, wasubmite. Ei! Na mennim sɛ mpanyinfoɔ bi koraa di n'akyi sɛ yɛ o. Kaish! Onimuonyamfoɔ Kennedy Agyapong Nyankopɔn nhyira no sɛ manhyia Kennedy Agyapong Ghana ni dehyeɛ NPP sese deɛ kyɛ sɛ ɔmo a ɔmo nto bi koraa delegates no koraa ɔmo nto bi koraa no ee na Ken mmra Ken mmra sɛ NPP pɛ ne yie for 2024 a ɛyɛ Ken sɛ ɔmo yɛ breki 8 na ɛyɛ Ken yɛde ne breki Ɛyɛ sports na meyɛ nyɛ bibiaa na nokorɛ no deɛ pempen yɛsi no pin. Yɛbɛda obi biaa ase sɛ mo hwɛɛ ma yɛde shoot out no baabi yɛsɔre Man Saforo ɛne ne team no bɛtena ase Kens a tie nsɛmpa na asopa wei nya asɛmpa na asɛm a ɛda a ɛtie paa. Yɛda obi biaa ase yɛde dwumadie no.